Dr. Dasibra Osebosu, Otosumienu, Laman Pohene, Okochra Hene, Asatema Yusia Hene, Naja Kumadi Fie, Ya Otosumienu, Laman Pohema, no Fotabraba, Amansan Nanumano, Nananom, Nanazogo Hene, Honorable Thomas Apia Kubi, Mampon Municipal Chief Executive. Service commanders, heads of departments, honorable presiding member, honorable assembly members, Onyankopon asofo, Butoku mine, Tuso mine, Mampon mine, and Asante mine. I am in Yanum Central for Yamoha, friends of the media. Asante mine, Adishia Ghana, Adishia. Mijina me panifo nyina nam mabusuafo nyina nam tunsom ani butokufo nyina nam ade akwa abasronko ama miwura Dasibra Osebosu one na ajakoma difie ane panifo amebobo mu din nyina de kan ye de aseda piesie mamo Dasibra de ne ho adaje saa na mema me ne ho adaje enu ame mama no won kran na ajakoma difie ye nyina nim se ye mama odi akotere ewo peace council mu na so se da bi se me ka kire aya de fefe se ya de me ye bia se me jai na mbeta me ba Dasibra chi na me ba na betwa homam empanifo nyina me da mwase ewo sa kwanya we ya mo de ato hama tunso man ani butoku man obi busa se de na jeni mboate wo si ahimfie fefe se de se ndi ru Dasibra ani monyam Yenina emudu dono anim Mampon empanisem Yewura Dasibra Osebosu okochira hene ofri adanse ayase Yewura tra ahensan Yewura betra kodie krom Yewura betra krofo so Yewura firi ho no na obepia Asante Mampon ha Yewura bedu ha no obeto ni nkuram bese miensa ene nan ewo Mampon ha ya butoku so na waka ho bie Yewura ba ye se be bru se be so panifo se aparawaketo hu kese a obobo na be pie ha no eye nkuro enan na beto ya ha ye ne Dasibra ankotokwa ye nyina boni be kase ye se na yetumi ko boy Yewura chidom edi Yewura chi akon bia Yewura okono mpatam ha se Mampon hene bia no butoku hene na meka ho bi me so Yewura me boy Yewura chidom Yewura beto me na dwuma me ye se na me atomfo ya me botuo ti Yewura hu se me hu hiama no fi se kane no na ye de akon na tikire o man ti Yewura so me mu ofa me na obo akonwa ma me o ya me atomfo hene se me beda ne doma no na me mu akonde na ofa ni asanteman anim na onkon na onye mpuntuo ma ye nyina ye anim sam se Dasibra ono ne asanteman sa hene Santeman sana Santeman beto sa no gise Yewura ne di animu Yewura kondi kunim e ma Santeman na jeni bo atemi so be boy Yewura chidom e botuo ni akorabo ma no e ma Yewura onya bodin wa Santeman mu ni wiase nyina ma ye boy Yewura e samrane e bona bodin se amanya pona na ye di akorabo jejere tata akorabo butoku hine me na me ye ma Yewura e ma Yewura e de kokudi kunim ma Santeman le senti na butoku ye ka Mampon empanisem a butoku nye kroketwa e wo Mampon abakosemu
ne sente na say me bɔ me homoden ɛna tɔkɔ ni hobiam ɛna ɔhene bi ahwehwɛ mpuntuo de ma ne man yewura ba ye mfie aduonu nim ni afi yewura obedi nananom nyinaa ya hye ne bɔ sɛ bɛta n'akyi ama ya celebrate good leadership 25 years of good leadership yewura ma ye no na yenim de na wo mampɔ ha mampɔ ahefo enkyɛ na yefra ya kutunkiri ne adu kumase ye mpɛ ye hene ne akotu no yewura ba ye sa nyama nyina asesa yewura tima betra konya so efie aduonu num nananom nyina mo be monsam fama doctor dasebro sebosu yewura de mputuo aba mampɔn da yewura wotu yefo sanananom adaroma ene akuni hobiam timoten konya so a monhwɛ adepa mo betima yama mo man monsia himfie emfama mukuro na mukuro anim emranyam bebedi akonya himfie sunie sa futu a yewura tu ye akomitirim na mesehye me niema abra metwe afra wa yewura no na biso aye se me bi account bi ato ho na me de adisa adwuma yi me na nanom pɛso mo ye bi omo si bi na so na ya atakwa me sa bere no na wo so na omo ye oye ti se ne se bi o block dan ya ba na se hwehwe dan ya ba na se me si bi hye me na nanom animonyam da se be odawru meburu aya wa him fefe ya da se be wonu ma me abahuin wo ba me de wo so me nsia pɛ na wie ye efisane ma boa me ho asie na ma di so ade hunu se mesi ahimfie ada hye wanimonyam asana dache bi na nanom abefa akura ɛna ma ya da se be ɛwo hoi da se be me hye wo bɔ me di ka gira wanim atwa fresh akyerɛw se me na ne machi ma wo da ɛna me se timi so yim se da se be me fa so nyina manim kasa kyerɛw da animonyam a wahye me ɛde mabusua no ɛboro so me bedi akonya emprepi wo ro mpabo akese ne hye me ma me kosi wanam odwumadie bebre ankanka wura ho otufo se tu ho me bedi akonya watumi ama kosi wanan empre nan sese da se be wogidie wo memu tu som ni butokuma mo me mo ensem ma me wura ene ehwa santima mu a ye wura doctor da se be o sebo so ne maame ona omo na ma mabunu kwan ma ye so ye wura hiniem enka ne no ko se be traditional cancer bia uhu na nanom a omu fie konkan pa yie boni be kasa the aged nko a na so mampo ha de ntesa empani wa ha ye wura family nche ne bi so gum se ye nidi na nanom sabe oma anamo so na yesu amane na sa dache na nanom ni ho a yesi na nanom anan ye wura nyankwada ye wura me hye wo bo se mekonkoden be gina wanam di dwuma pii wotu som ha me be di akunya da se bre afi bia so a akunafo me ye omadoye me tontema me disika ka ho me de aduane ka ho me de chewa kunafo e wo udi mu e wo tunsom ni butoku ha da se bra me di akunya mfie suyi wadaru meburu matima hwe ankoda maako edunum ama ebi awie secondary school ebi awie school pon ebi awie nursing training ebi zo awie college of education da se bra me gina udi mu na me di sa adwuma nyina e prepare me ka sei me woni pa ankoda nson ya emunan e wo university ya da se bre me gina wudi mu na me hwe wonom se de ba da che on be ye no ma da ba bo mampoman adu akiri efisa da se bre se be bru se be son abusua adu ko school na ko sua homa no nenne mampoman nya so fa so anabo MC yedi ka kasa afa ye kwan ye ho da se bre odoma kuma bo ade ye kwan ye tunsom kwan ene butoku awaye so da se bre ehu ko tal da ma ko minister ho empre nan akodi djuma e woda se bre odi mu me ko boss che minister se tunsom ye kwan ye obusa me se wo he me se wo mampon fifi pa wo se na na se ma ka de me nyini ada na kwan ye wo mampon fifi na mampon ye second to kuma se na ehu ko talida me se minister no kwasa na me ka kire wo no na me prove with videos ye de kire no da se bre matu na mo bebre MC wa hye ye bo bebre efie me no atwa mu me bo dwa se ya wa ha e de pre puntu da se bre ma me kwan se me modwa na me pre enkane anfa wo me mamu ha me yoye MC ba ba hye bo o ma ye bo so me mienu se ye behunu ena MC ba na wasa tum o se bo so me miensa ankoda ni mfie miensa na se be ye school pon ahodo miensa ena wo ye chi ha ba bia kwan yi ko de edi mo akotere aye St Joseph's Senior High School ya da se be tete akrachefo akukudam e wo wiase ha
ya wo unity A na se bre omo na ba ya nkora ya ombe yi drama kakra de kire wo no wani age ho yi pa ya sa wo unity B wo ha na se bre sa school mabubo so yi omo na bo ama mampon ya results eyeyie director of education wo ha obeja tum B C results no unity A ni unity B na se bre omo na mampon kon kan pa na makwa enye na se bre big galley pa eda ya se handa so to ade hye wo ho mu huna mane eda mako ahenum na se bre na wase ha e wotu nso ma na afo ha enso to ade hye nyina ntimi na wo dem eda makwa enye nti awofo nyina yom ma afri school num ama school nagu na se bre sa school na teaching and non teaching staffs na ya adwuma wo ho ba ku bia na omkuta nipa aduesian 60 e je school ni bi no unity A and unity B ya kabo mu a omadwumayefo both teaching and non teaching na omobro oha ene da se bre ko hwa school no mienu ma mo ya adwuma wom da se bre unya enipa aduenu e kire se ya de hye ni bi omadwuma abowo nom ti da se bre da romeburu be gina tunsom ni butoku nyina nam esu a kirew se wada romafo no tum ko do kabi asantema mu a eyeye o kabi ogana mu a eyeye da se bre nya tunsom ko na mesre a waye so da se bre wada romeburu anabo MC besrew emma ye do kwa waye so se kotwa homam da se bre me kawo e ho na e do ko ya e do ko fro excavator kakraka bi no emma okotwi hilo da kakra no da se bre omo sha wo bo se kwa no ye ni da se bre me no kasai efidie nyina agu fom ya e kwa afidie bia nsi kwa no so biem da se bre sa kwa no ana lidi ko ye water dam no wada roma okotwa puse wo His Excellency former President Mahama Emma o ma unfidie yes anfidie na santima mu habi ni ba bia ya mampo man supply mampo nyina nsuo ye supply nsuta be poso kwaman kese omba yes extension kura ade akompem ne fidie mu ne nti nyina da se be kwan ya de ko ho no e kwan no etwa eyasi e be kakra no na ya krachefo na o hwe nsuo so no da se be no mu ntimi mfa ka emfa nuro enkogu nsuo num na awaye so kwan da se bre ya meya enche mampoma yenya su papa enum da se bre da romeburu eye me de se anabo MC abaha oba so eye ya anabo MP ya se we deputy minister for foreign affairs da se bre da roma ono ma me da romeburu mo se mampo ani monyam oba ode nanu disem somano te da se bre okabia eye onabo MC obema MP asoate omo na tenkran sa kwan mienu emfamra na mampo ade hye da se bre omo fom tema pa emfira na adwuma enkoso eye mampo karoso da se bre do na ha nyina mante omo adwuma bo omo da se bre wonu ma na ebe twese kan ko nyina kwam aba ya kwam kafo ti so manya bibi kaka no so omo ye toto bibi dia na se da nanom ye dia no tum ne eboa wonom na kwan ye yie na mampo fa ne tema papa afira megina me manfo nyina nam na me de me kasa ba wie ye ya dia seda amaw na masa da wase sonko kwan so awa nu monyam a wo me butoko hene aya usu lands management board ya committee eno ni committee kese pa e wo tadi sa kanse ha sa committee na hwe won sase nyina so efrefi jase ne patamu hwamu ba apayo so akrofo so ba fa jamase fa bo anim kosi nyina mpon benim asam tuamu a twam tirifa so bo ben kwanta bo ntam bo so chacha wura so afram so adwura ne patamu nyina da se be ho sase nyina ya odia o be ma ti de fra o ko kira hene no o sase sam nyina committee a wo de ahya yensa no me tu so mi hene butoko hene me na de my committee chairman da se be me de waseda da se be me show bo se me nwu anim aseda eye fita da se be ye fita da se be ni monyama o se butoko hene no e do so pi me kasa me kenka ya me ntimi nka ni nyina so me ma me ajakoma di fie e ka ho na bo chidom efisa sabe ukodum no fo e na wa kire wo de ye na so so ya ma me da se buru tweda mponya kopon hirawo ani monyama ma hye me me ne me kromufo ye wura fida ti me hye wo bo sa da se be ono ma me sa asem si asantemam na mo ani bre kokokoko a na me butoko hene watofo hene tu so me hene da se be mani atutu angu fo ma na me to ya wada